Medafo mami enchia wona mema wo akwaba enenso asemfoforo asan aba yanim na yense mere yenkwai yenkonkotie asem ne mu nchiremu na yenum nsukoye ba yebetoto adwen na afuto bi a wo ho bia no yafa e de eto ye hofo yenkonhwe video no embraces ya etiefo bekaya anase mu amutie no a awrai eba ha na asem tintini tietie nyina ne se okohan store wo trade na watimu na enipa na wode ma no no ana ba akoda ho eno so wode beka ne ho ndi omu hu se okohan ba akona na ho dwo no onim se ba akona so ho dwo na agya wo mu dimirika ko yi friends Kofi Debra ekobo bosia bange ekobo bosia enom de koma Kofi Debra na wachiye afi omu giye ba so omu kwotena mu a na tija adai abusua ne se dabi you know store no enye Kofi Debra dia na watimi de amahai sabra ye kan Kofi Debra nso so watukwan se he pa na wokode ene Uraba isi wonim wa bona Kofi ho e de koto o maame anim wa koho akoho afi de koto onua na baba akokra de o si ei ogwa ko boni dua gokuno nyo no nko na de ka okọ na busua pani ho so ko ka kire no o si busua pani si ei de opese o ye bia koye so obekunakuno nipa bonefo de boni ne kum no ano si dabi ansa na owo bibia obeye no wo se wo pa dance ene odi mirika ene wo se Asembeba Dabi yi monyame na dia mekọ abusua ho yi wo mo kekanie ndi mo so mfam anu ntum na sa ama na sa mutumefo se menkọ baabi nkọpa misika no a mekọ na makọ akọpẹ na ba na ya dance se mekọ abusua pani ho wa anyeme mekọ maame ho wa anyeme mekọ nua ho wa anyeme mo so me de betu mo nim dise bibia si a enya me bone so a na wo mo a na pe na aba na basa akra de ba fidie so ebe kan ebra yedi hu nkomo wie no yeto ankra de famframam abusua pani nkra de ne kra kasa de nkra ma no se wona asem no abesi ni so nti wo hwe no wanya hu bibi o mama me no aso nti yeto nkra famframam se krache no emfoni no ho na enso ye mfa nto so ye twen yansa se ye benya obi amana yiniti a enti akra ye sheda se eda ni duru a ye behia abusua no ewofia ha akra ye nne dai na ne mahu se maame bi wofia maame bi ansa na ne bedru no na de na edi nkani asie maame no edi kan ba office se ane ona ne ba no nti waba se asem no oba besom na eka no watua ne sabda na oba ye no na awuraba na ode na asem ba ye no no oni ha ye ntimi ne nkasa ema ne nyeyi enne dai na omu afanu ni nyina abehia abaya wasemo a wode ba ya nim no nie na papa ya boni tofu ano eno ano no eno o hote sai pacho me hoye bra wanim kasagu bibi ni pacho me hoye Kofi Debra ya ode pacho ya me ba panini o ba panini sese wo Ghana ha pacho Dabi oni Ghana o ba san ni mamtiwa pacho wo we pacho ni o kukuru ko baby wa mahabine pacho Dabi enne de na nka me pelo mihia no pa ne nkomobo die ntina ma oba ha yente ma ba ese stores um de mu obia no na mine mu hwe nti ebedi bronya ni mu no beka na ochu mine edi bronya ana me bei rutui ene sister ne ni kunu de ba kosuya ne ensan de ba se me ba ne duom ka 200 million na won kobudia Kumba aye na msema minimu hwe timbibu nkotodwe ewo monim ehwem na otwe mienu timifra me ba no ana osiu nya abotre na mdiskan beba abeto ba bieda enti bronya mu amba ye he ema me ba na nuom kasaye no meso me pa wo mu chew se misre wo mu a enti na otwo ba ko esim da ni siara no mde kesin beba no adwada na mde dwa to koma ne ma me se ne papa se on kan chance me ban so diskan beba nto nya abotre ti fiara ana anwumre ana mete se yese yomude aba OTEC FM ha adwara na mitua na mo enti asem no abusu apeninim wo mu nyina anim bi kwa kudua wuti a ukọ aboche kwati kokoo ukọ aboche kwati kokoo wo fi ateche ya de bowa etubo ba D5 kwa kudua wo hwini a wo de 200 million etwalo to anma petition kwa kudua kwase tobo misrawo kwa kudua ho asem ni misrawo
confronting kwakudua ho asem ni ha preaching anasa aha kwakudua ho asem ni ha mesrew enti mba abusia pempa enti wo ba ya ne kura ne se e kan mi besom 200 mba ne so meso ka 200 million na wo hwe na March ending or this can ba to baby da atiefo ye nim ha no ye nka sem emfa ya no nka ne saa kire se ye kan awura no krache abaya woni kwakudua no covid ebra wo krata bi amabo paper cho udis kan ma no Dabi ojiye no ka so kobo paper dia bre ode bai enti adanse bi anim enti mami ba ye no atiefo de sese ye hwo ene se yeko na yekobo krata enti so ha krata ekura mi ya moadama ewo high court to me the siri eboso ni bia in the superior court of jurisdiction oba judini bia saba ho fi wo okra hu hia in the high court of no ha ni di anka sa judidi mtimi boy so anka ba mi hu hia nkoka oketre ma bia ene no ma o de JUDI ni ye judi ene o ma sanse abrofo no nti no oboy wo hwe ye nchichem ye mfa koma ntutum JUDI ye judi CA eye ka TURE enzi eye ture ara say de me ka say si cha say TU2 RE ture judicature enti out of on the most serious notes eye krata maamia akua poma anu agina mu dia ma ne ba Sylvester Debra root ono wa ha Asembeba Dabi fo arbitration fo wo enso ya dance wa ha kire se wono maamia akua poma wo wotrede atwoma kwa anwoma mansini mu maame wasem akoka ye na meka mu asem kire wo yo ena wabegyinam wo frigana ha ya en wo ka santa mu edidi suyi say onu ananum asebnie wa ba beginam e de amane ba say obetua 20,000 Ghana cedi 200 million kaniska no e de ama root March ending obenembo some no na wieye ye ka ne ba no e de awura yi say in case say wantumi ani sa aboshe we so ya wa ba be hye yebo so obedi so no a yani a ye gina muo no wo ho akwanya se ebedi awura ye nim na ye de nakọ baabi a ye pese ye de ne kobia se ne ba no ya wodi root kai wono maami aba Asembeba Dabi before ye nim ha aba abegi atom se coming March ending wo mu diskan be ba me de ama awura wa bra hwamudie bia mem wa make sa sorem declaration we say no one will be so in accordance with the Statutory Declaration Act number 389 of 1971 Constitution and wajina mu a wode ayo wojitum say wanum asem na wokrata yi so wojitum say asem we ya wakan ya asem a wo ba ne soma awo enti wojitum say wo ba no say bosomi a eye bosomi miensa no na wieye 200 million or the beba ma ade aba ma ade ama awure me pa chan aba ya usom say pacho usom say yakobo krata na to so usom say pacho madia tu okay oba de achi ame 1 minute kra say ma me na ba no abesomu ko adare na ye me nwanwa kakra say de ekoso nyina ekoso free say yesenka obi bi ni kanka bi kura na se wowu na wanya ohwea ojawo empatia saa nso na ohwo obeja ebeso na wanya oka no so ya na wanya mfaso a ya na ojawo ka ndinka branti etukwan na keka abafi a wo se wo mo fie ni so mu fi saa anya bia no se yeyi a eyeye ma abusua no na se abusua no we apo no ho we apo na wonu ani mpon enu ani mpon timika se kokuno no ono nko na deka je se
na asefem na ese yinokura wura no na chinye na chi no ebi ni ho ti no akoye nsem bebre asa abusua na po no bi sei enzo onyeska wo mu ni nebedie na enso so maami aba saa ne ye no wo baboni a otu ba bi nka nti maami abeso mu na maami ye ka kire o se wo ba no wan fa ma afi se wo ba ne atete se wotimi hye bo bebre o sha wuni so wa nka se yem kura wo se na wotwe mienu bi o hye na wotwe mienu megidi se na wotwe mienu no abetwam ko enso ama ndi se kan utirim na pepe bibi na se wan fa ma wa wakopɛ bosia de aba fi se de wo do nsa ba be hye yi kankane anum wanya ene wonsa ni nyina obete akra me da ase eja kwa me just 1 minute na we pese yetifu hu sene asem wait na me da ase mami wa ya de wa kire se we napa nye obia na nka ne bakofa ba biba yan ko bi di akirisi na onde wa timi atu na mo se obegyina mu a eye ya so mara na mmom woni ne ba no nkasa se dana wa hye ne ebeduro na wode beba na eduro anfa amade a menini din komosie bi ono awoni mari kro se edu ho na ba anfa amade a ene ono abetene ya pese na yen kan kire busua se obi bi ne akyenkyena nkotodwe de oda bia bebu bibi ebesi bi o se mia abranche wo bibi aba busua be so no yoyo nti ebe sere mo mami na da wa hye no beduro ono nyafa meto ba bi eda medase okay enti eno yebeda ase se obaye na emum obatiwa wonna nyane kasa kire ka kire nse obaye no obeto papa akokora 57 years eno oden kra yi mawo se kafa kire no se wiase sasemba fia ano brebre e ma ba to se wo ye ho mia kokoti wonso woni wo ya mia yi na nko wapeja wo ho abawura dem wakosane wabosuom na wayi 200 million no sa no pekora wo ba memfa nsha ba ye nsam na nka watunsa agu ne so se wura usikanie somoje na nko asesa na ade wonso woni na emom wano asem tumi ka kire wura yi se enye wonu yanko ane deka onkoboni dua se me ye covid bra nka mehwe menua tiwa mediani mienu ka me menya ni nso enam dia hwe menua tiwa kire se wu tu obufo mensanso hye nipa nanum na wo koka wo de wonsa enum yi kabom dia pa nipa na pampamu a wo be so wonka mensa ne ntemensa ndi ka kire ne se wo beto papa panyini bi na papa ne se sa asem ba fie na wa wani tuase die wu die no enya de pa eya brewo ho ase na ano brebre e ma ba to wo ba ye wo bi ache ware papa mu jira mi 58 years mo 58 years enti afi krupempo na wo che mi o wo hu se ne yete wo hu na sesebe wuni abema edi obika na wo koka kire nipa na ko kire ne kwan se wo pese okokuna kona kokuno se uko obi a wonim huhumu a ho na wo busa ne se so obi bie wono ani humu eba sa na wo ka sa asem na se ye ni moja ni nua ba no no wo bie wo nua ne humu wa ma ho kwan se de ebeba bia moso edi tum se woni obi anya asem na de wo pa bia akoye wa ma nipa no wa bie wo humu ama nipa no se de open won konkoye sa no se nipa ne ye kra keka etumi di nsunsan so bone brew nti ka kire ti wa se won hwe yie na me ba no ena me tu ne fo se papa on hwe yie na won hwe na no asem yie na no asem de ne beko ebetumi asa ade na ba wate me pa cho anka se yie pa cho pia ya jaw kwan monsensan na momma copy na munsumunkipi copy na yenhwe animu se obene mbosome no ni de twato ma mi beba na afei ate Kofi Debra Sylvester ate wonso wanim se wanti wanim wo saa asemi ho a eye wa wanim guase enti eno mumpie na monsensan na nya kwan ko wate me da asenya mi nhira mu nyina na mi nhira mo se matumi aboa me ne ka mabusua dia ka minya ba bia megina amen namase
bibia be ye kama why abusia akwa hwe video no aba penifo bu baby se pani a wotena fie mamofra ere nanka no ye ka nanka wefo a oka hu bi mami wa ya de papa wanfo abone so nkobetumi aka se ne bei sanse hunu ya wadi nkobe de obeta na chi nanso wa kire se oyo obatan papa o tete ne ba no o training ne ba no se ne be ye obeba be ye pani papa wa ya de se wetu sa na mo no nkoso no training ne ma no no be ye etitirufo a mudi no kro mo nkata bone so obia ensua sa de ya mami ayi na esa mofra na ye raise ombeda suban papa di omukọ ba bia ye be body papa e de afom yefa we emfantu ye hofo aha na me de wosi like video na share na subscribe me din no e na Akosua Adepa aha nso da so emergency Ghana TV macro